de tie bia fa aseda ema papa fa aseda ma eja fa aseda ma oluwa fa aseda ma mawu fa aseda ma Allah fa aseda ma onyankrompon twedi ampon na ka se papa bedase. Thank you Father. Ejibra wo kire yam paibo no or the word Father and edi kan papa eja wase de Wogyedie ka se Abba eja ana ya eja no da eja no nyina me mama yiko eti bibia ye eja Father papa eja Father papa papa eja Father papa eja eti paibo kese wo wiase a wo bia bobie na Yesu kire ye no wo the Father na di kai our Father who art in heaven yeja papa wo soro eti se de tebia ne tie bia no kai papa na fa aseda ema papa kese na wo soro no. Thank you Father. Amom on the boy ye ene odi bibia che ye kwa na sede ene na hyede se wo ma yensuo na wo ma yemframa moja gira ye mu wo ma yeduane edi wo ma ahoden ye de akoneaba wo bie ya no am yetimi akasa wo bie ni ye de ehunade wo ma yaso ye de tiasem wo ma yensa ye de yade wo ma yenan ye de nante wo ma yefuru ye de dia kogum wo ma yesi ye de wisade wo ma yeketrama ye de kaade hwe wo ma yemenewa aye mena duane fam wo ma yesabe aye anafutokro aye yi boni nyina afiri mu manipedua na ede ne ho nanso wose ye nkoso a na ye nanase papa Father ye da sedodo enti amfa woni sade atie bia esa ye da papa nom ase da papa panini papa kunini papa brempon papa mu opon ene ye nyankrompo twedi ampon papa ye da wase. Thank you Father. Nana Adjei Sikapa ni oba ade odoma nkoma kire mada roma papa adome na me papa ama metiase na me papa hwe mesu ni matrasie yi na twase me papa me ka se papa me da wase. Thank you Father. Eti baby a wo biare ade a enwanwa wo wiase baako nanso nipa ye hwe ne se eba aseda nyankopon aseda he adeboyefo de nyame ase wi ni kono mu wi onya wi de de pa na de nyame ase se wi we de come thank you ja ashawo ni koba no obie ne pes na so kenkan no onya sika kakra iye awurade me dase ene wa mama didi Kowin said ni kret mi ka petes ka se petes we de papa game na ma me fa awurade me dase akromfo de nyame ase asofo ni mpefe se wo twa asore ma wo ye de ensem fata eso monim wa wo de nyame ase ba ru sampa wo de awurade ase papa de ye famu bia de kasa ye dase ye de boni ba wanim ye de bibia ba wanim nanso papa de ye kan se papa ye dase ati ene eye ejanom da na mum ye ntie se de eye osofo aya Rastafarian sofopanin Rastafo de omun preach Bible no omun kansem MP ano no omun nyuma omun bono emu no omun de preach the Rastafarian bia no aya esofo eti so tie Lucky Dube no enwom no a o say reggae is strong ubenya no asore dem ubenya no fie ubenya no wo adwaye ba bia nti omun no omun de reggae no ene cancer mpa de kire yen na mama yentie ene Father's Day. Thank you Father.
Papa, with our sins and everything. With our sins and everything. Those that smoke marijuana. Those smoke marijuana. Wanna thank you for making it grow. So many you're beauty. No control, we are baby. They wanna thank you, Father. Read for. I'm pressing for. Let's see what fight. Police cut it down. Sometimes they burn it down. But it grows again. As I'm sorry to you. We want one day. Yet I was saying, we for the radio. Papa and I. I don't that. Now me walk. Get to I sorry them. And I'm in the reggae. I saw fun with Emma War. Yet there radasi. Am I sorry tia my as woman for the radiasi. Say a mom sang what they normally could see a woman and monkey to Father, even though he painful, and yapia, so maybe could tell maybe. That's what would never say. So I'm America for one day. I want to for you. Abra, or mine is so politicians said I was Papa, politicians said I was. Assembly the down said Papa and the year done as here. Now we take lucky to be father na what done as was it a brenna bribia song. Now a blue say onipa bia wabrabum as I said what can cry and found it to be a bia womb. Yo, a bonu a popo can cry a japa. Yet the bonny in a bowenim. Near Papa, yet that was say. We no for so that was a papa. Say you do we are safe for na many timini na we so dawson e wom say na press for kutia atwetwa to da bia ye hye no na so o ma ne koso ada esa nyini bio we for say papa ye da was say amaya ho oden sisi amaya ani ahoden amaya kase sisi nketo ano na so koso da was say papa wami ahoden ye timi sisi nketo ano e wom say eya say ni kwa say obi akutia ne yonko papa yada was say anyum no aya de toso a 9 4 stanza no amanyo for politicians aso abo wanim say papa yada was say sa wutimi atwa atro shisha ba kase wa amamfo anim wa bra ye boa papa ye nkontompo ni atro ye di no politics munti ya omani sie pini na so ye politicians ye so ya ba ye say papa yada was say so ana yeye titi radio so na yenka no kra ne di nkonkonsa enkonkonsa nya de na so be ne dan eno an ye die papa wo no me ahode ka ni hano kasa di sa nkonkonsa no ye de bo ni nyina bo anim ye sa papa ye da wase
asisifo ne yamimfo bi sisi nkrofo bi amani pa ye mobo obi de ne kwani na hode nyina ye adwuma de boa papa wo furuka ba na sa no kwa adwuma mu boso be so no sese ne trotro sika da ka tua kra enusa na so wo brem obi di na so be ne dan wo ba wani papa saafo de se wo mom sika zo no matue bi enwuma no mafa nkrofo sisi wo mu no eno kra so wo mo da wase abrebi aso ana aduru se onipa bia wa brabom no se wo ka no kore found se de tebia no etie de boni ne bibia ba wani maka se papa ye da wase Eji we nyina no ene papa nom ene ye da wo mu nyina se de yire nom ye de manom ye de abusua ye na so ye fa to ye ho so se be boss nkachire na ya so papa nom ye enyuma na ye bre nyina no ye kase awurade ye da wase saa so ne manom da yase ye yire nom da yase ye nuanom ene ye abusua enso da yase awo ye nyuma mu na so ye boni nyina akiri ye ko agere nim ko da yase ye di boni mpo ne ye da awurade ase ko winse ni da nyame ase so nyansa panom wi ni da nyame ase se aduan internationally ba bia no wa ye nua apresifo ne bambofo si ho kwan na so ekoso da nyini awo wi ase wa bra enya wo se so cross stanza no a eno eye second start. Those that smoke marijuana want to thank you, Father, for making it grow internationally. They want to thank you, Lord. Even though police cut it down, sometimes they burn it down, but it grows again. Thank you, Father. That's the way we are trading. I won't come anymore. A dear ye. Papa, for your bonnet chain. Then whom in the boy anymore, me and the teakwa. Never bonnet chami, Papa. Ye bibia ba papa nim yase na yire nom ne yamanom ne ade na yase na so Jesus papa no ade free yin Jesus on the mayan he provides na yeso so ye de akosom he support us de atimi agira aye adwuma no Onimfunyam papa wani mura yeretie etami nishika ye da tie bi mi ni bibia ka wona mafum wo ayo boni mira tina maba so funfuni fami boni chen onimfunyame maba wani arade baba wani mna nyumre ye da tie etami nishika mensa bibia mi nishika wona mafum wo ayo boni ensano mo tina maba mi no mo sika samu matupatu mo so baba pam afin kwangum ana Davida oba mama tamfo asere akosi da be so baba pam afin kwangum ana oba bi pam di afin kwangum mabaja oba mama tamfo asere akosi da be Oh, yes, yeah. Obi bonum se na tie nsem na wom na onyemfu nyame baba wanim me ye na tie me de me ni hweka na utie anwum weyi na ukotie atopanyum mama menchia ajanum bi kakra na afi yenkoye nim ada Wogyedie ene se ni Prophet Joseph Otinyame tiase atrase Pastor Richard Zwatiase o akoma fufutu mi patamba mametina waduda
Mike anim yenchi ochire hia me na beje credit kakra mintwamu Vodafone ane Utigo Airtel wo MTN ana afei wo ma kan from Zembo grow Aro akwa bi kaba manage o kaji ni arne erna edekeke ase kona guguru oh minua ya bugi we are filling station manager e wakade ane boadua oyanku brabo pa eye Adjos yani Adjos ya oyi nsrimade yi o se anwumre yi me wish you happy Father's Day e di wo kade ane boadua filling stations na won nyina wo dia boss anwumre yi matrimu nyode wo ye japa wonyame nipa ane bogenizer mo akwatia munkantre elder oti eye CAC some chia no dodo Dr. Opoku Opoku Ware Hospital Dansuman yenia ya papa animado akuafo hene o se anwumre ye na wase mo we japa dodo na me chia ajanu anwumre ya adwan ma yamfom so na me wura mfi obi a titu Bishop Dr. JY Edu I come shewura New Jerusalem Chapel Sokobai Ampeyo Takura di Kumase ane enkrai baby Osofu Penia watiweche assistant pastor Prophet Abraham Atta Sofu Atta we wish you a happy birthday Wafa Claire New Jerusalem Chapel ane Prophet Opong New Jerusalem Chapel Accra branch Aya St. John's ane ya John Tay afe yanko kochia aya Apostle Moses into Kwafo CAC Taifa Central papa ya wish you happy Father's Day da memo anwode Apostle Enoxafo we territorial head aya CAC Apostle Michelle oda krupe mi na mienu bi aso mani agye wo hododo papa Umompa ye mama na ya kai wo ba na Adjei Sikapa na menchie ni mo pharmacy ewo Kumase ko ni mo pharmacy konfa no che yaresabia wa ni mo pharmacy afa mi che ni mo pharmacy ni aduru ni mo fo mu dia me che me papa eja ko ni mo the musician me be kwa me nam juma se me be ba me nam juma se if you da moniko osai Yesu WO1 Kojonti Classic Revivals Ghana Armed Forces Central Band one other band na no na penna o commanding officer Lieutenant Colonel Asari papa salute sir na me papa bi wo kwa apradan your friend Ale Party teacher Ale Party Oba Evans o papa wa ka ododo Openi Yaukra Yatafro 04 Achim Enyinase Ene Nyame Emma O3 Eso Emfu Junifita Prophet Simon True Faith Church Kasua Iron City Deacon Otibuateng The Church of Pentecost Odoko Official Town Robetwen Ota OOTA Odoko Official Town Assembly Oh, I'm here for yeah, Edu Father's Day say ya. Yantante say ye dinner kasie bia na asa ya brush so 3 year no nya text message me ensabi ena ya dia bra oni ade Edu Mother's Day ya cheka ya chefie ya chentoma ye niema akese to pron ema enma ne bididi na so Edu Father's Day ya ye hu ne sa wa bisa why ayade anyame na ehihye sa ade na wo eya huntasem eye sacred and divine na me bo ba ma no de ahye nso se eye yen ya hyede me ne ati atwi kasa ne me ye asede ani ahyede de ase de ana ahye de ne ye entrench
me komama sisika efe ese na masi be kamfo me na medu masi fia ye bome eye asede keke na mom se me ba yare na Sama Franco hospital la ene me yekohwini ma nhwe me ba me yekohwini ma momire ko homa amena ni dia be yekohwini enti efie entotoye no eye asede eye force se me mema me yire ne mema ba bia da mema om bibie di mema wo mu ayaresa ho bambo I need a force. It is man komama sisika. Na ma nyama se papa. Eya asade keke. Ma sintimi nkazam yekowini. Na mom mehwe me mayiye. Me yiri nya aduane di. Me ma wo mu asetre mu koso ene ade a. Ma ye ma hyede. Edi papa nom eya hyede keke. Edi se wa anya. Na jere wa yekowini. Enti ne ade ne dura ye hyeda. Enna ya se je eye adwuma eye duty. And I say, you accomplish those duties, you know. Now, my man, the way I boafo, it is obit to be born no boy ye, and my TV years. So that I see ye. That is why we appreciate our mothers more than our fathers. Now, so just be appreciate it. Now, in your micro born, dear, a chance of me, dear Nidiano, was who he answered that. Yes, in a car, was not then I'll cut a food, don't crona, but Damasia. Etina, Papa, would do as a jayaka cra, and it take time when you said a crown. And Papa said, you know, Yaka cracker, Mumaning Hamo, now a shed year. A shed year says, yeah. Nemo Papa be also won't mean a shed year no, now only a pay say, pa. Over mama, time for a sweet, I could see the bay. Oh, so the Pupam, if you come Anna. Over mama, time for a sweet, I could see the bay. Oh, beautiful. Ernest Kofi Asante Atafro Toro, who are on Mampeni office of the President Assistant Recovery Team. 29 June, your birthday. You see a wedding wa Amenase countryside. Amenase Suhum Kwaso. Anyumwe na kama koma se na me ba me no nyina e ma meche na ene Wogyedie ni san je toa so so obeka ya da pebe mienu ya transe ha hwan ni Yesu Kristo hwan ni Nyankopon bisi Gyedie ni se ebisi Nyankopon no wo ho ena Yesu ne ba no wo ho ena ho kronkron enso e wo ho na Yesu ade na me bia chese da bida Yesu nko na eja nko na onkonkron nko na emom yensa no eye baasa wo mu sa ye koro enti baasa fua na we na yakotwe bible ene yakohia quotation bi awo John Nwoma no 89 Yohanes Sempa 89 chichemu aduonu 9 osi Nyankopon eye honhom wakari tiawa Nyankopon na so ono nko oba no nko nkonkonko no wosi sai nyame ne ye honhom Nyankopon eye honhom asesa na wana wosore no asesa wosore no honhom ne no kurem na ba ko awokan awokacha wosi su bia se ono aye honhom no eye Korintofo nwoma etoso mienu etimiensa 2 Corinthians chapter 3 verse number 17 Peace FM. Na awurade ne honhom no na fa ko awurade honhom no wo eho na ahofadie wo na awurade ono a ne honhom no na ba bia honhom no wo no eho na ahofadie wo sa contest we na pese ne ya ne mpanfo trase ne chechire mu yie se Nyankopon na so ono nko honhom ko Yesu nko no aha se wo me ye honhom e se na tedia na ya betie no sade ya etie na dia na je Nyankopon no awono ane honhom no so no ane honhom no dia na je no ane oba no womom Gyedie chirom sasa na ye beko no sa so sante sa no se nyame ya honhom na Yesu kra ka se me ne magya no me wo agya no na agya wo me mu dia na je honhom na agya ye adwuma bom to ka se wone honhom na no nkyere se wone honhom no nyina Nyankopon no ane honhom aha so ya de hwe wom so Gyedie chirom se Yesu nko honhom ko na agya no nko no aha so no so wo nyina so me de nyame na me bebua na Adjei Sikapa matrase yi nyame ade nimdifo aba ye de topic no ama asofo abom so ye wom hwehwemu aye ba ba ye na
Apostle Okon Adjei Living Yahweh 7-day Sabbath assemblies Enya market Sabbath city wobeba na yako yedwumadie no so yahya ase na twen Obama tawfu asiri akwesi leben eti ejanom ye shi obi happy Father's Day na so was yentimi anya ne kese de ye ma na de no e ma na de obi ye aboafo obi be boa wa se akokọ kra ba ofie be to keke na so ohwane a na eye wo de a ukọkira akokọ na de okotutu ne fie no wo da na se so oba akokọ no ban e ma na akokọ no bi eti na ma na ye hwe wo musa no ye de ne de eye ahyede edi obi da wase obi anawase o etwa se na wa boy ra ko nwa wie na afie duru na akwa akojira radio so me ye be ma me ba ko nwa wo fi what do you mean I was said there akofo obi ba na amra ko ma na be den aha na de ba ba who they are politicians no me ba ma yi kwan ma ye nsio hospital free education e de ba sika no dia I want to come here no na ka che se obetimi ani enfo na ye lose stock ye wa taxi Adjei Sika na fa ye nkane ma ye fa ye kwa ma ye no na no wu wia ne asa be da wase ya fa ye da wase o so be ye kwa ma ye sa abanu ofri owurokoso pino anya owurokoso pino fosika Ghana fosika eti ba ma wo ba ko homa wo hia ase da bia bio oba ne po be da wase opeso a wona wase ya hyede nti ene ye de ne ya ne dura na aye you know e di free na crawl politician bi obo ba gino say mayi kwa no mu di ka mi say sika no nya ne hene o se da be da oni say de ma wo na wa hweso yie mum na wa nie say binum ba wo mu ye no ma di sana mumu binum etie mumu binum etisanti metira mema ye de no ya na ya kakra bi ni ade no na o papa ne ya mini kan cha mi papa doctor Osai Kwame despite ani ni nua Dr. Ernesto Forisapon Father Dixon and General Manager Kennedy Osai Asante ne mpanimfo ni nyina da papa bia wo ye wa hyede bia wo ye papa complete father I mean shramo we thank you father edamase na mpanimfo atrase yenkopon kese so na yenko chewo mu mpanimfo nyame asomdue enka mu enka osu bebre kanso ne atiefo nyina ya kai ensem bi afri aya Bible no emu aya 2 Corinthians chapter 3 verse number 17 na awurade ne honhom no na fa ko awurade honhom no wo no ehɔ na ahofadie ɛwɔ ade be kan John aya Yohane Sampa 89 chichemu aduonu nan onyankopɔn yɛ honhom na wona wɔsɔre no no ɛsɛ wɔsɔre no honhom ene enokra emu na yɛni kai enko Pastor Richard ho na ne on fire ɛhyɛ aseɛ ati yanko ne yanko fraseɛ Pastor Richard nyame asomdwe nka ho nana enka ho yo yɛdi kan hyɛ aseɛ emfiri ho sa na wotwe miensa etwem ne na wotwe etwem no na wotwe mienu etwem ne de etwem no na anu yi no na ya dwindwiri bibi fa Yesu Kristo no ane Nyankopon na woka se ane wono anu no na woka Matthew chapter 28 verse number 18 19 na obobo nipa miensa bi edin ewo ho ka edin ne bom o se entimonko enko ya mama nyina besuafo momo wona su enhye agya woba ene ho kronkron ahom na apie aba agya na ba ana oba no aba ya benya nipa su miensa ana wunianom se da bi hom no nko oba no nko
ana agya no so enko na mom omo nye ade wa abra baako ni na ade bom fiti asie mpo no wo mu nyina na boy na yabenya content quote bi afri John chapter 4 verse 24 so onyankopon eye honhom and first 2 Corinthians chapter 3 verse number 2 Corinthians chapter 3 verse number 17 no na awurade ne honhom awurade ne honhom no awurade ono ane honhom no na faako a awurade honhom wo no eho na amfadi wo sa ayiwe wo be kirekire musan ade support wo ade say yesu no ane nyankopon de a na cheda honhom na nso so ne nyankopon na wo wia yakonu no so yakwa akotie say yesu nko honhom nyankopon ko a ha de wo se nyankopon ono ane honhom no na mo bia na contest no ade be fancheche mu no yo nana ji midase ne akwanya wodi ama me wo fidikasi we so na me memma menchia atiefo nyina enwumre yi memma janna happy Father's Day asofo a mo frame ehim nkran Ghana ne abuchiri nyina medamase michia kufi solo na menchia edeti Paradise Prayer Camp ma Florence Paradise Camp michia mu nyina ne ma sole menyina nana yenko additional so okay, 1 John chapter 5 verse 7 Yohani ngoma edikai no eti enum chichemu a eye enson ose na basa enedi adanse honhom ni nsuo ani moja na basa bom eye baako bas miensa enedi adanse miensa ne ye honhom nsuo ani moja na miensa ebom eye baako odase edi miensa no eye den baako nana what kind ayina o say Father the word kind of say Father the word and the spirit Father ni nyankopon no ena so read Matthew chapter 28 no verse 19 no say Father Son Holy Spirit it is an name me say we no refer John ho e wo soro say sa name we eye den eye one utini eye one e dia na say so say we ye one now and in ntina ma we can Deuteronomy chapter 6 verse 4 Moses ka say Israel muti nyankopon eye den eye one and na wo ba James chapter 2 verse 19 wasi Wogyedie say nyankopon ye baako ane ahomboni nyina ere ejidi na wo ho popo tieni o eti o pesa wo ti asem we ase a medical just say baby read this here no e wo John 4:26 no wasi nyankopon ye den eye honhom nyame o ye honhom good eti say de oje tinye say nyame nko honhom kronkron na Yesu Kristo nko no enipa na oje say tinye na so kire say ye wa honhom say niensa but what is it pa now yam build ayibi o Roman chapter 8 Roman 4 ngoma ti ngotwe verse 9 chichemu a eye enkron Romans chapter 8 verse number 9 na modie munni honam na mo wo honhom mu na so gise onyankopon honhom atimu gise onyankopon honhom timu ko na se obi ni Kristo honhom a good asa obo honhom Kristo eti ebenya the spirit of Christ also Bible give mark the spirit of Christ odika ka the spirit of God good onyankopon honhom and also beka the spirit of Christ eti one ebenya the spirit of Christ na yemra 2 Timothy chapter 2 verse 4 Timothy ngoma etoso mienu eti mienu chichemu a eye enan 2 Timothy chapter 2 verse number 4 or say obi nko osa emfa no ho ntoatoa efie ene 2 Timothy 2:14 sorry 2 Timothy 2:14 yenum na kai won yei na kai won na di won adanse onyankopon anim na wantwa onoko a eyema hwe na emom edane
etiefo no aso na kan ni 2 Timothy top no chapter 2 verse 14 no ana make na o say onokwatire onokwatwire no okay kan 2 Timothy chapter 2 2 Timothy chapter 1 verse 14 chapter 1 verse 14 verse number 14 o say adepa wo de hye won nsa no fa honhon kronkron a oti yemu no so hwe so good won say be read the first no o ka Kristo honhom first one be read di ewo you know Romans chapter 8 verse 9 o ka Kristo honhom and na obeka oba 2 Timothy chapter 1 verse 14 na o ka honhom kronkron etianya Kristo honhom and they say nya honhom kronkron na na ko Acts chapter 7 verse 48 Acts chapter 7 verse 48 asomafo no ngoma na eti enso chichemo ye aduanan awotwe o se nanso de owa osorosoro no ente de ode ensa yomu asiem se de adifo no kase awurade se osoro ye mahinwa na asase ye me 90 aso odan ban na mo besi ama me good anasa na enemy homebia eti I say no Paul who read before Paul say na God does not dwell the spirit that hands has built Yakopon te dan ya nipa nsaye dey asiem like I say Yakopon ti nipa mu eti enya nyame o ti nipa mu eni enya Christ honhom ati nipa mu eni ese nya honkonkron a o ti nipa mu enti obi a wo betichiw say nya Christ nkon honkonkron eni Yakopon kono for so say ye wa honhom miensa na ti nipa ye dey emu which is lie eti no sa Kristo honhom no ena Yakopon ye honhom no onu na ye Christ na wadane honhom no ati ye nipa bia ye honkonkron tie mu eye one ye ni Christ honhom eni ni Yakopon honhom eni ni honkonkron eye one eti miensa no bebi read o se miensa ni nyina ye den eye one eti obi anti sase mu yase a obeso okase nyame ye honhom Kristo ye honhom honkonkron honhom de honhom miensa na tinipa ba ko mu this is not true ye free contest bi mu emisa asem we ni ehwese de no so besi a kire mu afa ye ka obi kasem ni obi ye kro o mampani na nado danko akufo ado the chief of staff ye ma me free mo opare and the vice president Dr. Alhaji Mahmudu Baumia na omumi ensay chief of staff ebe omampani vice president ebe omampani chidom omampani ebu oman se oman nyina ya papa aha ye betu akasa mi ensay omu ya ba ko firi se omu nyina adwiri bom na adekro na omu nyina so de ye adwuma e de magana se koba de se ya ekro ye no ejina wo se omu ye miensa separate but adekro na omu ye anabia na akufuado bawomia akufuado fremo opare akufuado pacho wonu say illustration na my na on say e ka say bia kora ejina bibi so bia e koro say e ba image na ade kro na na e be dan ye behunu but e ba image na wo hunu ade kro no na emom wo behunu niema miensa na so niema miensa no omu ye adwuma nyina baako wo ma dwene ko empanifo say e bankrom eti na mo bitu kase ye kro sa ekro ye no na mpese o kire mu ye ekro ye no eye one but nyame ba nipa tibiam enkwai hodo miensa so wo ye one but oba nipa tibiam enkwai hodo miensa so enipa ni nyame atra wo kwa hodo miensa so but Yakopon kro no a point edi cheche na ba hwe one tie sase mo se wo be critical problem about na na hwe but we Genesis chapter 1 Yakopon say me na me bo ade nyina ti Yakopon so ene boy eja no eno no na ube read Psalm 19 verse 1 na betima kama na Psalm 19 verse 1 enyom edunkron chichemu a eye baako Psalm 19 verse number 1 o say osoro ka Onyankopon anim onyam na wiem kire ne nsa no adwuma good ewiem eden eche se dwana se nyame ena ensa no dwuma no nyame na nisa ye dey eye dwuma na oba
John chapter 1 verse 3 wakase mi ho John 1 chapter 3 Yohane sempa eti baako chimu a eye miensa John 1 verse number 3 enam ne so ano yo ade nyina enam asem no so invitation asem ho na asem ni Nyankopon no na asem Nyankopon enam asem ni ebo ade nyina asem ni Jesus eti bo se ase no nyame so na bo ade nyina nyame so sanda adwuma Jesus is your word also na bo ade nyina na wo ba Psalm 104 verse 30 Psalm 104 verse 30 enwom wa ha ene 9 chichemu ye aduasa Psalm 104 verse 30 verse number 30 was say wosuma wa home ba na wo de bowon na wo ma asase ani ye foforo good we read before say na he sent his Holy Spirit and created everything. Nyame edne honhom na ere e creative bibia. E just say ye Holy Spirit o creative bibia. E na Genesis ye Nyankopon a obo ade nyina. E na John ye Christ also ere obo ade nyina ti. Enipa miensa na obi aso obo ade nyina. Etu we ya wo be create problem. Etinye enipa miensa na obi apere so obo ade. But ye one omu nyina spirit ni nyina ye one. E na omu e buy in different forms. And umbe create ade enti ba bi ye ready say Nyankopon ye honhom no now Christ ye honhom e ye ono na wasana beda ne honhom abe Christ no kasi enti eni nyame o ye honhom eni nsa ni Christ o ye honhom eni nsa ni Holy Spirit o ye honhom mutini pa dua ba konko so obi o send be say honhom kwiti ni pa mu enti eni nyame o ye honhom tini pa mu eni honhom kura o ye who must sat in the pamu, and you say Christ or say who must sat in the pamu, and you true one Holy Spirit and a thing name, but Holy Spirit nere, eh, Yankopon. Nana, who read the scripture woman, kind Colossians chapter 1, verse 26. Colossians 4 verse 27. Colossians chapter 1, verse 27. Tibako and Jamoya Eduno answer after Philippi. Philippians 1 verse 27. What's it? Onyankopon pese oma wonu ahuntasem yi animo nyam ahunya amama mu ani Kristo a owo mumu hwana we mu Kristo na dai otie mu ana Bible say hun kokusie dai atie mu enti Kristo no a otie mu no onu ani hun konkono a Kristo no a otie mu aye hun onu ani Nyankopon no aye hun na enti ani Kristo aye hun a otie mu eni ni hun konkono aye hun a otie mu eni ni John chapter 4 verse 24 nyame o say hun a otie mu utiji satina wo person che say ye wa hun different miensa na tinipa mu which is not true eti eja no John 1:5 no a o ye hun oba no a o yasem no say hun no eni hun konkono a o yasem hun o se o mi na yere e wa eti Kristo ni bia hun akopɛ na yere eti me na wase na u raise point bi na atiefo no enya hopa o ka se Nyankopon no na oda na ho nipa attract bia ahodo yensem ezina atiefo no person ka wo hama ho a ene wongo o se nyame obo ade ne nipa ne na ni ehunanimu da obi ehun no good se nyame nie ena bia nyame no na o transforms afed the physically obeba nipa nchen ena oba se Yesu ena Yesu no ekosoro Nyankopon na wo o sa akosoro ena okosoro no woni eti o se si asa honhom good na asem ka wo asem ka wo ma gidi say Nyankopon no ane yi no so the way illustration am say bia emu beda ho ama o supporters ne watifo say nyame ene nipa atra akwahodo miensa so obo ade akopim Kristo so good nipa ehunu animu ni animu okasa kire nipa good ana oni yesa betra oni Nyankopon na obo ade ya ehunu no afede oba ye hu no good a oba say Yesu good ma oba wo no good a o ye Nyankopon Yesu good ti nye Nyankopon oba ade ene nye Nyankopon Yesu ana Yesu no Nyankopon na asa akosoro abaye hon konkron ana o kache so baba honhom na abetra yemu abetra ababa good ana honhom no na yere na tie good ti Nyankopon ya hon konkron good Nyankopon ya oba ade Nyankopon ya Yesu ti Nyankopon ya hon good eti unse nyame eye honhom nyame eja no honhom ni nipa tena unse Abraham time Nyankopon ebesra no all right eti obesra no Abraham time Nyankopon ade ete nka oba edi ntro no mu edi ntro mu aba Hawa no tene sa eba Abraham kwa fie be didi oba Mose ho
ehunu se bra na nchechera na ehia oba Abraham nchai ti Yakupon na yete ne nka oba ade bade Yakupon ye hu no animu ni tam ewu Yesu Kristo ana Yakupon ye hu ne honkonkron a wasa betena nipa mu se ka ko se ya oti ko no bi ana honkonkron sa betena mu e ni honkonkron a we nyame ene ni Yesu Kristo a we honhom asa ni Yakupon me sa na tini what kind of teaching is this aka credit me na maboa wo no some me kwaje say oya de say ye nyesua de me refu mo good etino sa kwan ho do me sa we etu Abraham ni ye ba ne che Abraham si nyame okay one fast one aka credit me na maboa de entra me ba mu a me boa wo no ena abafo e de referee technology aba I friend VAR eti penalty bo na obi ye na ntiasia na offside na okọ TV no na waba say wo ka say e offside kwa no asa baje say e penalty eti na me bo awo no kan na referee who say na tie me who say Bible say mienu ana me sa bi say na Kristo ye dey now enne me si am so dam no Kristo no obenchen the same time na Kristo obenchen na a prophet oti nyame ye dey ya sorry na Kristo so say dey the same time na apostle anura no eti enura so ho eti omo ya sorry enna nyina no enso le be say billions we ya so nya Kristo go ba bia okay ma ye fa enso a nyame wo ha nyame wo fie nyame wo ma nyina wo ye bone wo behu na wo bete na wo betwere wo ye bone wo onhira wo da Pastor Richard Namote Nenka, the Law Servant International Ministry, Kaneshi First Light Grace Preparatory School. Telephone number is 0273 608690 and answer 0547 173090. Or say, Yanko Apostle Okon Adjei ho. Living Yahweh 7-day Sabbath assemblies. I wanna fe yenti. We are na me pena ye de support Pastor Richard ho kronkro a wotie mu Mr. So kasa kire me a okay yenko Apostle Okon Adjei Living Yahweh 7-day Sabbath assemblies e wo mo so memenda umra ya me no ande kwesi Okon Revival Church of God Echo the Law Servant International Ministries Echo CAC Echo Apostolic Church Ghana Echo Assemblies of God no Yesu noa na nura na no san wo 7-day Sabbath ne ba konokra penino SDA no ne ade nyina mu e na fe ye ne ehye atare kokko no Savior Church anom ne ade nyina mu Apostle shalom Yahweh shalom na Adjei Sikapa ana ye contest no ya kinka Bible no yesua de se na Adjei gusua ene ye kohunu no wo John chapter 4 verse 24 o kan the people say onyankopon ye honhom sa wo kai contest eyini nyina onyankopon ye honhom na wona wo sore no no ese se wo sore honhom ne do kurem na ye point no ko gira onyankopon wo ye honhom ene ye kohunu eye 2 Corinthians chapter 3 verse 17 and so say na awurade ne honhom no and God is the Holy the Spirit na fa ko awurade honhom wo no eho na ahofadie ewo se sai na etie de a mo amugidi sai Yesu nkonkonkonko na nyankopon nko na emom wo mu nyina ye ade bomu no sa kotuwe no wo be kire mu sai e de a kire tie for frisa we twa adwuna ko se nyankopon na kwa ono aye honhom so honhom de a na say yes de a e de na che ono aye Yesu no a that one too will be yes but we ogidi any say me dance na Adjei Sikapa say na wo kan medical mechia me wo hye achima samanka sen yo sabe medu da kwoto so miensa me man happy Father's Day me chia me papa afo kobra sai me on so me wish happy Father's Day
mema Sabbath asofo ne yenuanom Sunday asofo nyina me wish you nyina happy Father's Day. Nana me bi za kwashi mako bonsam oye den bonsam se de yen hu no na so yenim so your operation sa wo ye adwuma bonsam se yen hu me da se sa bonsam ye hu dia ene ne yensua de yi sa bonsam so ye hu dia ene yensua de yi nana yantia se hu no se wonyankopɔ boss ro ba asase no wonye nipa ono ne pɛ mu kan Numbers chapter 23:19 na fami mra enyom ano se nyankopɔ ye nipa Mose nguma etoso enan etise mpacho 23:19 ono na kasa na fi ye mra o ye honhom esoro o mum go nyina ya honhom onyan doso papa onyankopɔ onye nipa ana wadi atro kwae ana onipa ba ana wanu no ho ono de obeka asem bi na onyo ana so obekasa na omanintim eti nyankopɔ ontwantro da so nyankopɔ ontwantro dia ene ne ye ma baabo ne nyadan enkasa nana ye ka honhom a ade bom fiti ase honhom no wo onyankopɔ ankasa so ye honhom na ne ntia baabo no isu onyankopɔ titiri ne se enye ono nko ene wo si ye betia sie yie dia yenye de baabo ne kan ha yenko asem bi yema eye Revelation chapter 5 verses 1 to number 6 adisam ye bia baabo num yo ne adisam etise mpacho etenum chichemu baako echinum chichemu a eye baako Revelation chapter 5 na me hunu enwuma bia de wote ahenwa no so no nifamu nana osi me hunu huma bia awod huma bi wode wote ahenwa so ne dan ensam nifanum a watwere emu ya twere mu ani akire na wode enso ano nson asoso ano yanko na me hunu obofo a wodemfo bia koma me ode ne kase tiam se why na ofata se obie enwuma ni na ote ne nso ano no na obia ni osoro kwaso anasa ase so anasa ase asia obetimi abie enwuma no mu anasa obehwemu kwaso na misupi Joshua supi efrise wonhuru obi a ofata se obebue enwuma no anasa obetete nso ano no panimfo no mu baako ka kire me se na esoro panimfo bi wo ho panimfo no mu baako ka kire me se ka kire John se ensu John mensu hwe Yuda abusuakuo mu jata no atiafo bi amfa pen pepa Juda mu abusuakuo mu dan jata David yini no adi nkunim David dan obi asani David hini na senana the root of David hini ya baba behwem is victorious sa obebue enwoma ni mu na watete ne nso ano enso no na mehwei no hey na ahenwa no ne atiasefo me enan yanko anu ntam ane mpanimfo no ntam no adwama bi gina na asuro tega no so ana asuro dwama no gina ho no otisa de waku no what is said de yakunu yanko he is like the one crucified babo ne kasako wo emenso 7 horns ane aninso 7 eyes a onyankopon honhom nso a wasoma wo asasi nyina yakopon honhom nso yakopon onyo no to onyo no kwa honhom o wa honhom nso wo ho emu ba ko ni agye nkwa Messiah babu ni kasa ono te ho no oti ano no kita emenso no tie babu no na kwa ono so okwati ehoma no na oba baje ehoma no firi de oti ahenwa so no me no sure ye me ye printing press na nipa yin e ko mo asemi nyamianu obaje firi de oti ogoma na oti se de ye ku no yes na wabaje ehoma na firi de oti ahenwa so ni sam de wa ku no ye one person and one entity and the hotel in was one so two one person and say another entity entity na ye nyina ye ke bible no o si di owu obetini ate homa na no o si wa ma ye symbol bi so o ye David hini David asini Juda abusuakuo mu jata nana ye ko Revelation chapter 22 verse number 16 bible kasa adisam eti aduonu mienu o se de yan chichemu a eye dunsia o se de yan me Yesu ana masoma me bofo se koso o medi mu nioma yi ho adanse asafo no mu
me na me David yi mini David hin no ani na sini na yenya eti wana kwa David wana ba Yesu so oni David oni David hin no David asini kwaje engoma pati homa ni fi do tia nya ni so ni sem na tinyako patani no wa be David asini wa kyerɛkyerɛ mu bebree efe yeba hon kokko no wa kyerɛkyerɛ mu bebree na ayi no me no ba bia na mi ba wa ma na agro ba fi duplicate ya no odi kro ba nhia agro fi sɛ nya de agro bia ba very good na me da wase efe yemre ye be hwe yakopon honhom no na Bible ne kasa wa ye ma Bible nkasa kan quotation ma me ne awade bi wa mami eye Psalm 136 verse number 12 enyom wa ha aduasa ensia Psalm 136 verse number 7 verses number 12 ode ensa edin yakopon din sa edin ani basa watrim ene yi won ene yi fa eyi Israel fo fi eti ekwa sa basa no na Israel fo fi nkofie mu no na mpacho sankan aya sankan quotation ma ne awade bi wa wo de ye mere kan we eye Luke chapter 11 verses number 20 yakoye sa ensa no Luke and Sempa eti du baako chemu aye aduonu Pastor Richard kwa kotu quotation bi kwa chese Nyankopon satia Psalm 19:1 na samede Onyankopon ensatia mitu ahomone a Yesu na kasa no o se meti Nyankopon satia mitu ahomone a ene na Onyankopon ahini abamoso odi Nyankopon satia to ahomone a ni Nyankopon ahini aba eti Nyankopon pese o kire ye se ensatia na bibi yego ensatia na ayo yeko Bible ne kasa Matthew 12:28 ensatia na dia ba dia Matthew Sempa eti du mienu Bible ne kasa chichemu pacho jemu sai chichemu du aduonu wa 28 na samede Onyankopon honhom Nyankopon na mitu ahomone a mitu ahomone a ene na Nyankopon ahini enya abamoso yes and according the Bible no Yesu Christ so the Nyankopon honhom and to honhom Jesus was saying Nyankopon satia na to dan ahomone Bible say Nyankopon din sa edin na yiza fo fin kwafia mu according to the Bible no Nyankopon commande and find the Bible so o commande e fa hon kronpro so na according the Bible yanko Genesis 1 verses number 1 Mose nguma edikan etibie ko nchichemu bi mfiti ase no Nyankopon bo soro ni asase Nyankopon bo soro ni asase Nyankopon pio na asase esakasaka ne hunu yankwa na esum wo ebunani yankwa na Onyankopon honhom na yanya he ebutu nsuo yanya he Nyankopon honhom da bia nya tu Nyankopon bo soro ni asase enya Nyankopon den honhom ebutu nsuo ne ntiaso Nyankopon ana honhom no so butu ho yankwa efe yansa mehwa de bi ha ko Nyankopon ka se enya han na nyina Nyankopon ka se enya han o ka se enya han sa ka se no na se mi ka bibia ye be frere se nya asem nti die Nyankopon ka ye han o ka se enya han ana ye han te asem Nyankopon ya dai that's a word a word eti ye nya Nyankopon ye nya honhom no ana nya asem no ho nyansa na ya dwuma ho ye nya Nyankopon ye nya honhom kronkron no ana nya asem no e wo ho emfiti ase no Nyankopon 1 ebo soro ni asase yanko na asase esakasaka ne hunu na esum wo bunani yanko na Onyankopon honhom ebutu suo nani yanko na 3 ko na Onyankopon ya dai Nyankopon ka se enya han na Nyankopon ka sama sana han ya dai enu ye ba New Testament no se asam no eti Nyankopon no tumi eno de kasa eti sa honhom na wo Nyankopon nana eti se ye te Bible na se na Bible no chire yan kwan nye yadwene ene ya ba chire na me be kasa mi wa ena me se Nyankopon ahom yan yadwe bi wa na wadawroma na wansa ne be ko Genesis obi di quotation bi aba okay aso obeka plural asem na Onyankopon ka se momma yenyo aripa ewo yensuba so ense so na momma yemmo anyway ejina asabra da mu do papa ase yetu yebu yi yetu yebo nana yama Bible nkasa wadawro mba chori ama mikakra wadawro ma bacho me twen bacho ma mi First Kings ayemfo nguma edikan First Kings chapter 7 bacho ma mi First Kings chapter 20 me kan ha we me kotashina bebre o mani mu ama mi hunu ye me mfa ma adwuma no kora ye be kwa babio mama me hwa hamra nana bacho ye me hwa de bi wa wadawroma bacho yenko yenko ama me yewe bacho ma me Acts chapter 5 verse 3 asomafo no nyuma no eti enum chichemu a miensa Acts of the Apostles chapter 5 verse number 3 Acts of the Apostles chapter 5 verse 3 was it
na Petro ka say Anania adenti Satan asha wakoma mase bedi atrokyere honhom kronkron na namba cho chiremi otibo ha kwani na gina on Peter me na say eti Peter Nyankopon kronkron ya dan e wo Peter so because obianim Acts chapter 2 se radio don ba no so osina honframa boy no kronkron be hye o nyina ma eti Peter gina on na Peter na gina dem ho kronkron na wonu suni tinu entro na Peter first Ananias yidi no odi kire Peter de esna Peter person chen say enyo no odi a kire no odi a kire etia hon kronkron na hon kronkron no so afiri Onyankopon chen apostle say hon kronkron ti obi mu ani Onyankopon eti obi mu enso be ne to mini Onyankopon dia ona ye ya ka say nyame wo obi mu we de ya prophet Joseph oti nyame ti de nyame ti ne mu pa ya prophet oti nyame ti ase hon kronkron ti ne mu ya edi hon kronkron ti obi mu ni Nyankopon ti obi mu enso be no wana say na be say se hon kronkron ti obi mu ni Nyankopon ti obi mu a ayaka ye be kire mu say Onyankopon tumi wo papa we so Holy Spirit ye power yeah Nyankopon tumi ene ho papa we so te no obi a oni sofo bia no obedi sofo pe ne afro nyame nipa se Nyankopon adom aye den aba so Nyankopon du yi adwuma okontrol nana okonfo okonboso mo a ono onam no tumi be ne mo nya akom no hom na wonu mo eji se ne se onyame honhom ti obi mu dia se ne nyame na so na tini mu de bi nyame na tini mu no ye kyeremu a ya nkyeremu yi e be metiefu abre ye bro me bre ne se na na me honhom na me dia ma wo na ade yi adwuma eno nko misbesi mi fie na me dia ma na wotim wadi asie mama baby me spirit tini bi na me dia de me dia ma wo eti Nyankopon tumi na me kyem se ahohom no doso ani Nyankopon ma wo bi na ade yi adwuma ti Nyankopon na ma wo tumi ni bi se fa yi adwuma to kita Nyankopon tumi wo kita Nyankopon su ye ka babo na si ye maba ye tie ye matie 40 ase ye edi anu nche si Nyankopon no ana afiri sura ba betra wo mu o kyem sa ba met Nyankopon it ande se otumu dia me mompae so no na betra mu dia don't pray command watch bra but we pray ya mompae kire no ye ni se o wasoro wasimo mompae se ye ja ya dan wakase mompae se mejo tirimu say ye ja wasoro wankase meja watinimu se ba ye kura tim trani pam very good ana wo ma come abosom no se wo wa na bosom no e ba eno so be trani pam mu yes we de buruku aba na na pato kan 1 Kings 22:19 yanko 1 Kings 22:19 na ayebre 1 Kings 22:19 ahemfo ngoma edikan eti aduonu mienu chemu a eye edu enkron afa yanko prophet Joseph otinya metiaso ose Bible nkasa ana oka say ose no ka say entitie Awurade asem tie Awurade asem ma hunu Awurade say tinadwaso na osoro asafo nyina edeja ne ho osoro asafo sa ahohom ni twa ne wa hia osoro ana ofrom osoro asafo no yanko ne nifa ani ni benkum tonyo nkwa na otop wo kwai na Awurade ka say Nyankopon ka say why na obedada aha why na obedada o hia ba ma me na wafro akoto Ramot Gilead asas kwai na oyika say na oyika say na hu we aka say na hu bi fi ba ko ba Awurade anim ka say afi hwanim hu bi me na me dada no me na metuma dada no na ye ne si Nyankopon bisa ne say me na me dada no me na metuma dada no na Awurade ka kire say wo de di no say me free makoye ato honhom edifo nyina num no ka say obedada no na obetimi nso free ko nana wasoma no wasoma honhom no command nana ye why yes asofo na pacho bibisa kwashi wadaruma kwacho quotation last one yanko 1 John chapter 4 verse 3 1 John 4:3 1 John 4:3 edikai 89 chichimo ye miensa wose na honhom biara onka se Yesu aba honam no emfiri Nyankopon na yeni antichrist matise urban na fe wanya na wiase no verses ko to aso ko nensi honhom biara empem nka se Yesu aba honam ye de
Yefri onyankopɔn. Na de onimo onyankopɔn. Etie yen. Na de omfri nyankopɔn. Na de omfri nyankopɔn mu no. Entie de ka no. Yemu na yehunu no kura honhom. Ene na da. Honhom. Nana enti ye asofo we. Ahonhom be le we mu hai. Ne obi sisei. Honhom be na ye adwuma we mu. A Christopher na problem. We kura bi no say ebinom say yankosum kwasia da. Ana ebinom say yenso. Honhom be na ye adwuma yentimi kasam kro. Right. So how many about Apostle Oko Adjei Asafo Nyamede na twa na living Yahweh 7-day Sabbath assemblies. Living Yahweh 7th day Sabbath assemblies. Enya market from Sabbath City 0242 32 71 72 0207 211 337 0270 070 009 0270 070 009 with your friend so why he's got to face the truth no matter what as I said you can't credit to Bible no credit ye peno be no credit da bia ye de ba na papa ye de born in ya ho nyina ba onim papa na Father's Day ya be kase ye da wase to say we for cry there radia say that was say if you will be as a fan nyina a press for the bambofo si akwa ntwagu the kujam sheno that's why cause one day nyini papa ye da was say o man sorry tia o man that's so a hardness of my back tia o man that's so o kra so there radia say so papa ye da was say so my sa ahode no ye de kutia o my politicians also there radia say nyame bo wo mu no twa tro aka de enim amom ya o man ni si opinion de na so politicians for there o concern sa papa ya da was say ya da say we am boy one love uno cruise no ho me cham ghetto fo ni nyina e wo na behi one love no sabre wo man kan da say ya na wi de no betom si ya bram na cha sabre de one love minua kuma ba kon o na behi na menchia Mr. Edem oye marketing officer Emma special eyes happy Father's Day one general manager Mr. Danso e chia papa special eyes fo nyina Sandra me da assistant na wakai me special eyes na nko Prophet Joseph Otinya metem prophet nana yakopa so bi nkan enka so bebre ni watiefu nyina quotation no I am you know yakoka John de no yeah watini nyina John 4:24 yeah and 2 Corinthians chapter 3 verse 17 no kware yakopa ne honhom yeah yakopa ye honhom no kware bedase nana mi chie peace FM atiefu nyina ani Wogyedie ri se matiefu asofo mpanifo Germany hifani adofo efre moma mitirimu ye medadodo nanso no memfa ma me honam me kase nyankopon de no nyasa sam yankasa de minim se me obi ofere ade no nim kasa entine se bitimi ka bibi na to akomapon so mu na ye adom bia ode adom yen akwete mafuo ni nibo etafo achimotafo ne adofo etie nyina obi a wonko asore bia no Revival Church of God akwete maton safro bri nyina mu sofu Penny Timothy Sapon International Trinity Church ya do nyame asema wo kra ne wonkwa unia adwuma pa wakwakoye wo Germany asase so Mr. Alex Nyako Forestry brother Rasta Asofan Ufurian Ponsa area musimutie ye da ntibenchia mo onwe friends ye nchia wo ye se bechiche ye de ni ebechie di nyina Father Dixon toko ne yebekukura na ahwe babio yo eja meda eye women fellowship wo Revival Church of God Fuasi say enomo be ye surprise gifts di ma Father's Day januma wasurumu nyina makuofo esiesie omo be ya ade bia na ye feman pa ye chia eda omo nyina asi bebre yo nana
Nana me pacho Wogyedie ma nana kakra ma me. Na no de krata bi ba be chiro kakra. Pacho Yo. Nana me pacho bebre. Yesu Kristo. My first quotation, me pesa o ka de bi ma me kakra. Nana pesa o ka Luke 23:44 to 46 ma me kakra. Look at Sampa. Eti aduonu miensa. You. Eyi mu aduanan na rekosi aduanan sia. Na ebeye dom etoso nsia no. Ampa. Esumdu asase nyina so. Rekosi do etoso nkrom. Na obi adu sum. Yes. Ana asore dan mu entoma a etwa mu no mfimfine tie. Yeah. Na Yesu de ne kase tie mu se. Eja. Wonsam Adam de me ho. Beshe. Na okasa no me da se na Yesu ewu no Yesu ti ase no kan pefe se neja no oni eja ne ye ba ko na mu neja so chen no na owu no wode ne honhom hye hwansa eja no nsa ana okana se ono anso na ye eja Yesu ya na ye eja yi ana wasan ka so wode ne honhom hye eja na ansa eja say na me wu me hu Yesu de se bi so ye so what done the work I say Adjei me had a bit me tete dia hu wasade be mo shonsa nana dear papa Archbishop Duncan Williams ade ba ko me yi won ho me den say otimi kasa asem we say Christopher I have forces say ni nyina ye na nya ne be nyina no nipa beti ase na na sa Yesu ho asem ne ho konkro Nyankopon ho asem yi kakra wodi awurade di amaye no mom ye mfa no a sa wo kase wo be kira ase bebira etese ye nkwala ye se wo pese wo kase Yesu Kristo Nyankopon ho na boro wo boy here obebo dam ya na nanom so kra kan ye bi kira ye anu de mfa ba bro yes ensuruma gusura na nkwara ya kosua yesua de kan no ya tore bi pesa de sai de ensuruma sua ade kan no maka kire se ensuruma wo kan ya wo nie da na wo na papa bi ka so wo kan wo kan bre ya wo kon ensuruma wo ye e tsara te that time so maka ensuruma ka ensuruma to where our fathers na no bi da sa no mdi juma pa etinana Ense de toro me ho ba bi wo se ne ahinta Nyankopon de ane ode amaye no yama no nso ye ni 29 we da se na no so no so kase o so kase Yesu no ane Nyankopon na ne ho ane Nyankopon no aya huntasem na so wo so ntase a wo ba kan trase de ya momo kai nana say the Bible more Father is not the Holy Spirit. Holy Spirit is not Jesus. Yes. And Father is not Holy Spirit. But Son is God. Father is God. Holy Spirit is God. A triangular diagram. But your book you na me paper no. We theology you work Bible school question book we use so. Na me te ye photocopy. O person chire eye nyanwisu. Senior etie enono. To be how say the Father is God, the Son is God, the Holy Spirit is God. The Father is not the Son. The Father is not the Holy Spirit. The Son is not the Holy Spirit. Nana, me pacho bebre. Ansa se sa honhom konkra se me mekoso no. Me pesa oboa me kakra. Se presby ni. Na me nso mako presby kakra won kokko yidie. Na obeboa me se wa anto so a obema o producers na boa yen me pesa oboa me na woto me nkasa nche bebre ne na me pesa oboa me na woto presby asafo asori dwom pi kasa mu him 263 hon konkron him 263 first verse no a unyami konkron brobes roko unyami bintina na to mama wada uruma unyame konkron brabetina makuma tra me koma kanona na me na wo me na wo so wo mi bi we onyami bi wo ye onyami bi ufi eja ne oba no eja no oba wenu onyam te se wo de ye no wani onyam te se wo on the yebe yiwa yeda nana
so uko presby uko Roma uko Methodist na hymns na omo tro ye no se na nje ntwe Bible wie yanka brofo no ke se di sa hymns no nyem nyina abram e yo nyame honhom konkron e na di won ye den eto ye na sa hymn we presby se ne nyame ensa wasafene so no se ne omo te ase ni o se honhom konkron bra betina me mu me maame wo me onyame onkonkron kane no na me na wo me kan me maame wo me na wo sa wo me na wo so ba wo me bia bra be ji Yesu di ye no na wo ye onyame bi wenu onyam ati se wo mo de ne pepepe ofiri agya no ane oba no ana wo ba ye wenu onyam te se wo mo de ne pepepe eno ne ade ne da wo no enti sa nwum wei ana me ye na onyame won konkron e drop to me so sa nwum ntimi ko bisa presby ni bi na papa ni di maame me twere me si onyame won konkron me da wase utimi ni u lead ni pa enti sene e presby fo gidie na onyame de papa ni to nwum no ni wa kire mu no na se ya na tie hon konkron e onyame ni to me nana me ka sembi onwe asia Bible akwakyere nya nim se onyankopon ye prime ese enipa yira obeba beji won na prime na oye no e wose oma obi bewu na wagye ne ma oba no se meko oba no ye so obeko no na hon konkron so ye se okọ no otimi ko ye adwuma no ye osetie ma ne de a ono so be ye de obeba na oni nipa na betena da enti nyankopon de plan ne baaye obeji edin ena Yesu Kristo ebe ye owie ye no ena hon konkron se beba na hon konkron ye onyame hon konkron no efiri tete no Old Testament no onye dwuma se ne na waye na oba no okọ ena nipa special bi nko ana na ode wo ye dwuma di for Elijah no me Elisha na efiri da Yesu Kristo be se asie nnua no so no sorry you know konkron ni yen eba betrai me obi a me Trinity ni di entu ye me din a me gidie enie se onyankopon ewo ho ne ba no wo ho konkron ewo ho na nyame eye honhom no kire se nana ene atiefo ntie saa de be ye nana enfie be me nsem yes of joy bet enfie se ne urade ebie madwem wo mu pa nana konkron any abofo konkron no omu nyina ye adwuma ehye agya ne oba no anuonyam simple konkron you any abofo konkron you eye adwuma hye agya ene oba no anuonyam konkron ba biara wo ye adwuma no yen kase konkron no ye onyame na eye de eye adwuma nanso nya nyankopon no ankasa eye onyame ne konkron wasoma sene sofo pani apostle kan wasoma ko wiase nyina ko kase biara mu se won konkron ya adwuma so won enti nana emra ye ko we dey mistra mama mrantibrem so aso for Church of Christ nana emra ye ko mu abrofo no yikira teachings on the buy no ye gitu mu but akire ene Church of Christ ebinumu age deliverance adi ebinumu yesi ntua tat ebinumu tua tight ne me paka ne se we sofo no fra sorry bi manase ko gi teachings bi na wan ka se duru ba bi na ko Bible no hu sade ne nya don't continue following that teachings change when ka say research ni hu se din na eko so yi sa me ma Church of Christ yeah wa ko mi pe pa o mo nyumba ko me fere ma urade o yeah me fere ma urade o se me ko amano persona sem do ne de mona se nia o ani monya ma se nia na me de ka o no na me ko ma de so everyone na me na yende so ehunade na fe ma o me ka me o se na sorry so ba time wana asori ne ba Ghana time wana komaba nti o mi di asori na abadada na wo na eni na asori na se ejija bibia o ko asante region na o mu obom so e bia Bible college wo no na preacher na e fe na oben yeah enti
come back Ghana no. And now we are some day be free America. Did won brodo be a baby feed brodo buy. Only beans. I don't be a bro. I think the park was share a Sunday ma. I think a wolf will be crab at 2 so this a church of food. And the park home, the Mabru home, the do baby no. We are in plenty of pamo. And then you 2 are saying, yeah. The Mabrina come no so no. I saw it, you say. A suja for me album. Yeah. There's suja for Brabos who shall see a nonco. Yeah. I told him my pum. And a pervosa pomporia, a beca dabra, and I saw the side timber from. And I be a new sujai. It's about for the jackro. Yeah. And I feel woman to book a crack. And the other crack baby brewa. Not a form. And I be a never pejano. And I saw coy. Baby a pejamum dear. And I see. Nana. Matthew 12:31 to 32. Matthew Zampa. It's to me, you know. Chichemu aduasamba could go see aduasam ye no. Or say, ye intimacy say. Yes, in a casa or the bonnet. Near Busam Yina be free nipa. Be free nipa. Now home a Busam dear. One friend free nipa. I feel some Nancasa Drews on 32. Chenipa, was some day. On Fanchen. I feel yes, one can say, now the Obeka said here on Nipa Bano. Or Nipa by years, no. Or the Befrino. Or the Befrino. And Obeka said here home. One friend free no. Now they know Jesus Christ, Anka say, no Obeka said here me, Jesus Christ, I'm young coupon, no one concluding, one friend free no. No one can say, Muha. This topic here would ever to cry name, name a bomb pan, a topic here and another two, whom I am. I say, I say, here we blasphemy. What if you can yanka? It says, yes, Christ on one cassa or tea, Janet chair by no, ever catch and say, hey, Obi Obeka say, Tiamiano, ya the Bechan wo, now won't conclude dear, Ukasa, on fine chow da. Ain't he, what you know, Ewa? Ain't Nana? Near Bay never now won't conclude so about boy and then won't conclude by seeing in Ama. So we see in our media. Was sorry if you have you. Matthew chapter 12, verse 32 now. What can you Obeka said here on Nipabano? What the befree no? Now the Obeka said here on Chrono. Aha, on Chrono, any on Nipabano as a bay in the war Muntamwa. As a barcode, yeah, or mercy, yeah. Oh, Mobro, not some book a crack. Never could dear, we yet Tiana, on the never. Yeah. So, Sabana down Nipabano, Concono, and Tamo has it. So, yeah, that won't tell me, say, when Nipabano, why are you bay? Oh, Yahuno, Babam Yahuno. Now, Hong Kong, Uhuno, to 1 year. Obeko kasetia to me asofo aba no wenye me catch masoro ma say you very careful won hwe yi obeko kase kwasi mensa sunsun adi adwuma e obonsam enso na firi hwan na ebi nyame tumi na wako kasetia nyame won konkron gise nyame yi bibi a kyerɛw ana wahu bibi esa men ko kasentia etina na no etina na ne me pesa me di esi enyina ene se Yeradi Yesu Kristo any concrete asɛm a aba beto hɔ yi me pesa okenka Revelation 5:11 to 13 emamen adisam eti enum giu chichemu aye duba akudikosi dumiensa duba akọ ekosi edu miensa aha na me hwɛ na me te abɔfoɔ bebree a watwa ahengua no ene atiasefo no ene empanimfo no awo kontonkron ene na no difo kese pa no nyame ayi bi osoro akere no wo mo anusi wo mo dodo ye empempem ene empem ahodo empem no untimi nka bofo de die na wode ne kese ka se adwama a wokum no fata se oje tumi ni ahonya ene nyansa ni ahoden ni anidie ni animonyam ene nhira ya na abodi a ewo soro ene asase so ni asase ase ene eposo ene de ewo mu nyina meteso ose enhira ne anidie ni animonyam ni tumi enka de oti ahenwa no so ene na dwama no da nana won se won konkron aka ne pefe se ogwama okum no fata so ye ye ni na ase last week na ye bubo mu na obi ka se bia Yesu Kristo se nye ono ani Nyankopon na adentina ye be kokoto no na yaje nana sene me kan last week no ene sene adofo ne atiasefo asomu no efi so nyame bo so ne asase osoro epumu asase ase otumfo eje Nyankopon
ɛne ne ba Yesu Kristo nkuto ne fata so oje enase nkuto ne asasa Yesu Kristo akyiri obi ani ho Yesu Kristo sino ka wose ogwama na wokum no efata se woje ayeye enase tumi enkuto osori anima nyinara enti ogwama no oje na je Nyankopon no so oje na send picture na me de ema amo no eno ano no Father is not the Holy Spirit. Yeah. Holy Spirit is not the Son. Yeah. The Son is not the Father. Yeah. But Father is God. Yeah. Holy Spirit is God. Yeah. And then the Son is God. Is God. To the Genesis 1:26 was say the Nyankopon can say mo nipa say ensoso. I know when why na kasa. Good. Then I say Prophet Joseph Oti Nyame Tiase Revival Church of God Akwete man ebe Iran clinic. Na the number no 0246 12 7227 0246 12 7227. Danny Great Nana Apia Danny Great Nana Apia was in Adjei Sikapa we me mentor me your life of Vicenza Italy William Labi Nana Adjei Sikapa papa and na janomo da me matrin kwambo just Albert Nana Yao Chreme was in your life if you are Chimota Kingsby runabout you are such a versatile presenter keep it up. Hey, brofun be able from versatile. Alamika versatile. Versatile. Ana me je bi no basirma wu. GOOGLE guru. I'm watching you live from Kumasi. Nana money yo. Emmanuel Yabedu. Osi Nyankopon ho na eja no ho na oba no ho. The medium operation is the Holy Spirit. The Son has the power of attorney of God. There are difficult. Okay, there are difference between the three. The Son na woman tamunko. The two may be na baako di ama baako. Francis Asiedu Bulenge. May your life na free enyinam na money yo. Enyinam dia ene church. Aya Dr. Apreku aka Bosu Mame Joseph Kwame Essien. Entina sorry bebre ewo enkyerɛkyerɛ awodo no minds and behavior and adwene ene adioye ke Kingsley Sunsum Nyani na Adjei Sikapa Mimi Sapasa Richard say Yesu ka say obetra ejane nsanifa so. How can this same person be the father? Or no better than in Senifasua, or no so near Jano. Jobetra, the ones on the better in one so. Wait, in one so we got trying in Senifasua, but the Panas we Jano. It was better trying to find, was our trying to find. And where is the father sitting? Kingsley Susumyani, and a Bisa Pastor Richard. A queen Yamichanana, Menkai 1 Timothy 3:16. Nations that Eric Boom. nation. May your life every so to you. No, Edina Asichre, I will treat one and say, hold your gun. Now, a brow be so to me, a brow who nipa many. All what they who somehow who knew the many for whom a two many are so to you. Politicians. There were new power bear one, walk out no bar, so to you. What did you command us about Kusumotum? Hold your gun. Kwame Pepra na Adjei Pacho Kai John chapter 17. Yesu ka abompaye man ho ene na suafo ene na the chidifo nyina ansa ena yi no emaye. The scripture clearly according to Jesus is not God. Yes, Pastor. Okay. I'm going to tell you about Acts chapter 5 no.
Asoma tre no amfa fo na so asoma fo no ngoma no enum ko da tari bu ansa na maba me point so ma da chemu sai tre no en fo no na Petro ka say Anania adenti the Satan asha wakoma ma say be dia tro kire honkron wo dia tro kire hwan honkron to aso na wayi asase no tri ade bi asie ewo ho no enya wa wo dia na wo to ne ye no nso eni wa wo nsem adan na wo fa saa adwene yi enya onipa na wadi atro akire no tio onyankopon first one so di akire wan nkonkron e no say nkonkron ye nipa but so ka ya so be di atro nkonkron dia ye nipa e na wodi atro akire ba nkonkron ye den wo nyankopon na nya e na o sakotu say numbers say nyankopon wo ye den wo ye nipa eti nkonkron ye den wo nyankopon na mama san kwati another baako bi so error baako a ye ka seven spirit me o kasama o ba me kwati bia onkofo ye na o se wakwati baako se nkonkono eyere nyankopon ansa kwati baako obi ka ye ka seven spirit of God na ko Isaiah chapter 11 verse 1 odifo Isaiah ngoma eti edubaako seven spirit of God no obisi ebu baako na ni Yesu ayasoma no enya no kre what over say one horo na du frobi befifiri afri Isaiah sire no mu na dubai afri ne yini no asiaba na awrade honhom ebesi ni so one awrade honhom one ebesi ni so nyansa the spirit of wisdom too the spirit of understanding the spirit of counsel and the spirit of might the spirit of knowledge and the spirit of the fear of the Lord it take us seven spirit and the spirit of the Lord, the spirit of wisdom, the spirit of counsel, the spirit of might, the spirit of knowledge, the spirit of the fear of the Lord, and the spirit of understanding. Sir, seven spirit way and now Jesus possessing now. Or you might, or you wisdom, or you might understand, or you counsel, or you knowledge. As I was say, everything on one ufutuni deja. It's no and yet seven spirit in Mubakune Yesu. Yes, no one can possess seven spirit in your operatino. Process Yame and to Kutasa Yankupon, Homosono. Ekutanina, the better say seven spirit in Bakuni Yesu is not true. But yes, possessing the seven spirit of God, my Messiah, Acherono. Afei, Yanko, my quality when it's Yanko, the Ubisam Lisianso, Yanko. And I am to Yanko. Nana, who's medical much as I say? Eja oba eja so kind oba word no yes could say the word that I speak today are spirit yes you asem o ya asem say and ahonkonko so and nyankopon tie mu obi gidi ni bese ankoti ni mu o gidi ni bia so ni sa nkonko ti ni mu and o gidi ni bia so ni sa Kristo hu mere eti ni mu eti se enye no ade a o se bia kan let's enye ba ko dia ne se hu me se na ede everything ba mu but we can just say which is not true. One spirit. Yesu eye Nyankopon eye honhom. Honhom honhom eye Nyankopon say eye honhom. Etu omu nyina le ka efamu honhom. Etu who ready a year. Na you ready John chapter 4 verse 24. Wasi nyame ye dey. Yohane 8:9. Wasi nyame ye honhom. Nyame honhom men ka bi wadi akai. John 4 nyame honhom. Yen kan Psalm 99 verse 5. Enyom ediokron chemu eye enum Psalm 99 verse number 5 1 2 3 4 5 99 we say mama awurade ye nyankopon so na monkoto no sorry ase adwa anim ohene kronkron eti no nyankopon yeren kronkron good nyame nyankopon eye kronkron ana yesu si nyame ye den mewa nyame oye kronkron holy nyame oye etienya
honhom ayɛ dɛn kronkron nyame ɔyɛ honhom nyame ɔyɛ holy it means that honhom ne ayɛ dɛn ɛyɛ holy nti yɛnya honhom ayɛ dɛn ɛyɛ kronkron ne nya ɛfɛ ne honhom kronkron wala sɛ ɛti honhom kronkron no nyankopɔn etimi ma physical ma nipa fɛ ne yɛ dɛn ɛfɛ no ɔsɛ wo abɛhu bia bɛyɛ dɛn wobɛwu nyame etimi ma physical ma fɛ ne yɛ dɛn ɛhwɛ no ɛti no nyame yɛ na gbe sɛ ɔba sase so no wokan 1 Corinthians chapter 39 15 verse 39 40 I say yɛwɔ wedeɛ ahodoɔ nan aboa wedeɛ nsuomunam wedeɛ anoma wedeɛ ɛna nipa wedeɛ woba 40 na ɔse yɛwɔ asase honam ɛde tena asase so terrestrial body and celestial body ɛti no nyankopɔn ɛba asase so no maka kyɛ mo pɛn wotimi mfa nyame ɔyɛ spirit na bɛtena asase nipa so ɛnyɛ yie ɛti ɔsɛ ɔpɛn honam yɛ dɛ ɛde kata no ɛti na Paul sɛ nyankopɔn ɛsa babiam Christ a yɛni ɔmu yɛ no ɔmu tiaseɛ no ɔmu timi fa body wei ɛnsa nkɔ so because ɛyɛ terrestrial yɛbɛhia celestial body ɛti Paul sɛ ɔbɛsesan ɔbɛkyɛngye nipa dua no ɛti nyankopɔn ɛfiri soro ɛba fam a wɔsɛ wɔde wedeɛ bɛyɛ dɛ ɛbɛkata no ɔmu sɛ nipa ba wɔtimi ne yɛyɛ dɛ akasa because obi hu mi nyame anim na ɔnya nkwa Bible declare ɛti nyankopɔn ɛkyɛngye ɛtu read Bible no yie na sɛ wote sɛ ɛyɛ nkɔfɔ ma wɔsɛ nyame asesa no ho Yesu Kristo sɛ me na meyɛ mana ɛma Israelfo diɛ Yesu Kristo sɛ me na meyɛ botan ɛma ɔmo nu nsuo Yesu Kristo sɛ me na meyɛ pillar of fire and pillar of cloud ɔda sɛ wɔno awo quotations Bible na quotations already Bible asesa no ɛti no ɛyɛ ade gyina mara yɛ mo sɛ nyame etimi asesa ba nipa te biam ayi ukan ɛyɛ first Timothy chapter 3 wɔse ɛyintasɛm kɛseɛ so paa ɛne sɛ nyankopɔn aba nipa te biam when was the last time nyankopɔn ba nipa te biam yɛgyi ne tom yɛbu ne bem abɔfo nya do mani yɛhu no ɛna yɛpirikyi ne wasɛm ɛwɔ wiase nyinaa meyɛ dɛ ɛgyi ne deɛ dabe ne nyankopɔn ba nipa te biam what is Jesus Christ ɛti nyame a ɔyɛ spirit no wɔbɛfa wedeɛ gu ne ho na ɔbɛyɛ nipa ba ɛti owie no so ɔyɛ wedeɛ no nyinaa firi ne ho a Paul sɛ now the nyame a ɔbɛyɛ nipa ba no aba bɛyɛ honhom ɛti the Lord is a spirit ɔbɛyɛ honhom ɛti no yɛni honhom mmiɛnsa but the honhom baako ɛti na bɛbɛ reading of 1 John 5:7 ɔsɛ ɛgya no ɔba no ɛna honhom ɛyɛ dɛ ɛyɛ one but pretty dynamics ɔsɛ say ɛti woka Hebrew baabi a ɔsɛ Hebrew ka asɛm bi sɛ ɔsɛ mumu bebrebe hɔ a abɔfo aba mu fie but man yɛ papa ntoma yɛ dɛ ma hu no when the last time abɔfo ba obi fie nko hu no because yɛmfa celestial body masase so ɛti sɛ Hebrew ka ɛngye kora basase so ɔsesa ɔfa wedeɛ yɛ dɛ ɛtare no ɛti sɛ nyame no ɛna ɔde saa celestial body no ɛno wɔde celestial body yɛ Yesu ɔyɛ nyankopɔn ɔyɛ celestial no ɔde terrestrial body yɛ dɛ abasase so eti yɛn nsi yɛn ɛte asese no sɛ yɛbɔ abrabɔ yie na sɛ yɛkɔ ɛsoro a yɛtumi fa body wɔ yɛ ankɔ body wɔ kɔ soro nyɛ yie because ɛyɛ terrestrial eti ɛwɔ sɛ yɛsisa no ɛma wo because yɛ body yɛde tena asase so ɛne yɛ body yɛde tena soro eti nyankopɔn ɛkyɛngyi na bɛyifo kora tumi dana no ma ɛtu abrabɔ di ne yɛ dɛ ɛda hɔ kuro bi so kura deɛ kura ɔmu yɛ ade tuna wɔyɛ kristo ni wɔn sɛ nyame sa ɛdane aba nipa de na wɔyɛ nwa okay nya bɛyifo kɔtuma dana no ma bɛyifo kɛkɛ a nyankopɔn bɔ no ɔno kɔtuma dana no ma atu ama bɔ ne da hɔ eti nyankopɔn ɛwɔ ɛgyina asase so na wɔne na agya a wɔyɛ spirit na wɔyɛ nwa ne kasa yɛ nwa because me ka yɛ sɛ me nyame a nyankopɔn wɔyɛ agya no a ɔba asase so ɔbɛfa wedeɛ gu no ɔyɛ spirit ɛne ɔsa ne no ɔno a spirit na ɔkasa bɔ nyankopɔn ɔwɔ asase so a ɔsa wɔ baabi a nyame wɔ mema sɔre nyankopɔn wɔ mema sɔre the Lord servant the same nyankopɔn na ɔwɔ apostle ɔti asɔre
the same Yakupon wa me aso do baby and nu ana me se sia Yakupon wo ma so do the same Yakupon wa wo ye wo sa wo apostle ti aso do anything wo say Yakupon to me gas egna sa so no sa wo so all right what's it osoro aye medwa asase aye finance e like say na say wo nya say mo ni dia aye me ni ni da say Yakupon e wo me ma sori a o want to about our so sorry conclude here o be be eti am no ye hu na basa so o san e wo so o san ni hu communicate e na wase because of the video be there aba be kata no na kan last empacho abra na so abra na so na ba ye ko the apostle of Benia Motininka, Pastor Richard, the law servant, International Ministries, Kaneshi, First Light, Grace Preparatory School, number is 0273 608690, 0273 608690, and a fee 0547 173090. Yacha aya nana say Bosco aya Bosco car dealer ewo Kaneshi First Light Bosco me ma happy Father's Day na yama yoremfi yemia opoku ewia oye architect aya obi a wo draw a die prime nya dan mansions ni bibia ufa twuma ne be me ma happy Father's Day ne say otoso wakai na Adjei Sikapa oma enso enkai will be na yenko apostle oko Adjei apostle shalom bio Yahweh shalom na Adjei Sikapa na Adjei Sikapa na emza die emza jam ye wiane sa zezede nyamia o wasa siso no obetimi asa nyamia o sa wosoro intini emse ye wiane sa na Adjei anditi na nyamia yensan nyi ni se onyankopɔ obetimi asa dani obetimi asa asomo obi ama ne tumi ma ne dia basa siso aditi yensan ngi anu so ni na se ono a no so oba no ni tumi obetimi dia mo odiama obi ada na pese Yankopɔ pese che on the just bibia watentam ni nyina abonbo owon krofo wa boafo ye watatfo na the four living creatures cry den wow etina na Bible na down yenko hon kronkron ayadwuma wo Old Testament awo hon kronkron yadwuma Old Testament New Testament an ye beto hon kronkron dini na na yankwa de Deuteronomy chapter 14 verses number 24 Bible nkasa Deuteronomy numbers first Numbers 14 24 Mose Muma etoso 9 it is a edu 9 chichemu eduonu 9 14 number 24 yeti le Bible neka na makuwa Caleb wasina makuwa Caleb de se humuma eson ewonimu anu wadi machiem na Nyankopɔn na kasa no wasi humuma eson na wonimu no odi ye na adwuma it's happening Nyankopɔn na kasa no wasuma tumi no dia betra ni mu so mfanye na adwuma yenyi tum se Nyankopɔn timi commande tumi no se maye na adwuma at the care of the assassin so was my care of the man who my head so mfanye na adwuma ye hunu honhom no care of the Nyankopɔn so kasa se honhom no the man so mfanye na adwuma na yemra wadawruma yama babo ne kasa na nampa chokwe quotation we am ye hwade Yesu Kristo na kasa so be kasa ni papa e be kasa mi wa Acts chapter 10 verse number 38 asomafo ngoma Acts 10:38 Bible nkasa ejichemo ye aduasa da bia me kam se Bible no be kan o na nchemu ni asem no aduasa ngotwe o se de Yesu a ofri Nazareth se de Nyankopɔn ade de ai ade tumi sra no Nyankopɔn de na sra no tonton no de sra de ma Yesu Nyankopɔn na de ma Yesu Nana Nyankopɔn de won kronkron na dia ma ne ba Yesu ai ti Yesu Nyankopɔn na de ma o ka Bible no kra o kai first Luke chapter 135 kra o say na Dana Mary obofo de boss na Nyankopɔn kronkron ba dai e be ba so na be nyinsan na wa say that dey no and how so say Nyankopɔn de ne ho kronkron sra Yesu na yanko ye ni Bible ne kasaba Bible ni ti ye pese ye titro ko ye hunu honhom no na dwuma o say ye Nyankopɔn ye honhom ya esese wona osore no wode ai honhom no kwem ya so Nyankopɔn say o ye nyame ya fie ni kosu ye hunu eto kai Hebrews chapter 11 verse 1 no o say gidie ni ade ye fie ni hunu ya dai ya giadi ye hunu
ye fie no ko so ye hu na so ye di gidie ne asom no oba 11 verse 13 no a o se na o mo di gidie aye na tu wa chichichi wo bra mu fo mani nya dai ehuni enti se wo ye huhum na ye som ye hu no asi ye di gidie ne kwasore ye bi no akoto na so dem hoda obi afre ni ko so ye hu no ti ye som no huhum ye fie ni hu no ye fie ni hu no ye som no huhum enti se pastor reja ti ase huhum ni asom no bi no akomiti na so dem da na na ye ma bible ni kasa wa ye hwe je chokoko ne ka e pa chokan eye Timothy chapter we friends say Timothy chapter 2 verse 5 Timothy emudi penina na eye penyin no first no eti say eti mienu chichemu enum chapter 2 verse 5 na onyankopon kro onyankopon baako ene ye wo no ene onyankopon ene nipa entem gyina fo so baako oni onipa Kristo Yesu 1 Corinthians chapter 8 verses number 5 Bible ni flow Korinto fo ma de edika no kwaso eti mohwe chichemu num chichemu a enum na me fa about the Genesis nyanko 7 1 Corinthians 8:5 o se dey o say wetu mi chiram na sanso number 1 osuro asase so nema wo fra won enyame fra won nyame awo se enyame pi kwa ne awurade pi wo no a kwa ye die onyankopon baako pe ana ye wo ana ye libi yawe 7 day for ye wo agana nema nyina fi agana nema nyina ye dey wo na na ti aye o se agana nema ye dey na na enya agana nyina dey free ni mu enema nyina free ni mu ana yanso ye wo no ahoma no ane awurade baako Yesu Kristo onam ne so enema nyina asam no ye wie agana nyema nyina free ni mu ane Yesu baako onam ne so eto bi ye di tumi ne ye dey e fa ne so dia ye wo dia free dia oni ona no a dia ni free ni mu ane wo dia ye dia ade na dey asoma no ye wo peace family the honor obi anim say Dr. Sekwame and so obi wa ha ogira oye in charge in the name of Dr. Sekwame Dr. Father Dixon na e wo dia nyema ni free ni mu ane wo dia di nyema na soma no a wo hwe so wa ha wai we are supposed to tia sia yanya Bible ni saw all right Yafanye etia dro tia wa na say yedro de dudo eba onom asa kese ana eda ono njide ni seni nipa ebrebi so a esa o ma no kreda die mfa won se de tebia no etie ajapa ye de bone ene nyina ba wanim ze ebeda wase papa no ye da wase those who smoke marijuana woman no wi no eda wase papa wi fompo da wase say e piano ewiase afa na nyina ma ni nyini eso e won say presi for ne bambofo esi ekwan etwa wi no tara bi a hye no dan so koso anyini ase entuda papa da ase wi for de no oh why am I sorry am I so so enye so obi be hunahuna obi apopo nani akire obi ama America fo akoto ahye Iraq ketewa yi so ama America akoto ahye Libya ketewa yi so Gaddafi nkoanti obi anim se sa anto hye so no ene hye so ne enkire so no enye de na so so omude nyame anza awurade wa ma America yetimi aye America ati nisika kwa watwaze in God we trust na bomb in Afghanistan in God we trust na ye wia krofo gold ni adenya sam in God we trust na ye kum oman bi mpanimfo
amanyɔfoɔ politicians so ɛda awurade ase sɛ wɔma wɔ mu atorɔ kɛtrɛma na wɔbɛtumi de twa ntorɔ ɛde ɛkyerɛ yɛn ɛwɔ nipa anim hyehyɛ bɔ akɛseɛ nanso so ɔman no si apini da bi asu wɔn mu yɛsu di awerɛhoɔ yɛ mɔbɔ nanso politicians sɛ awurade yɛda ase na wɔyɛ rasta no akɔto nwum yɛbɛda ne yɛmpɛw ne yɛnku wɔ Rastafarians akɛseɛ na bɔɔl no mpa pirikyi yɛ no wɔn akum wɔn nyinaa yɛkum Lucky Dube Bob Marley ewu Peter Tosh ewu Culture ewu sɛ yɛhyɛ dɛ ni reggae star papa biara ɛwɔ hɔ gye wɔn mu a ɛnenam aseɛ nkakra no na wɔn nso no ɛyɛda wɔn ka hunu sɛ nkurɔfoɔ yɛ twɛn ni ade no wɔsɔm a twɛn sɛ wɔn nka se biara wɔ ɛyɛ the word of God. Reggae the word of God. Apostle Prophet Joseph Otinya metiase. Papa yeah but ayo meda presby empanifu ase ene na him yom de ma me amama sem na yitia honhon konkron we onyame bi ofi agya no ene oba ne nchen ne bae na nu onyam ati se wo de no a we onyame. Amen. Nana mipacho yanko John 14:15 to 16. John 14:15 to 16. 14. Yohane sampati du nine. Emudunum. Enyimudunum. Ane edu ensia. Si aji Yesu Kristo didi a wontie ne num asem. Yesu na ka sei. Muni mahede so. Na me de mebi se agya no. Na wa mamu ochigyinafo foforo. Na onemo abetrada no kura honhom a ewiase ntumi enye no efrise ehu no nanso eni no na modie muni no efrise otemonchai na obetra mu head no ye de honhom konkron no bohye enti won say Yesu Kristo say me bekọ na mesre gya no na ochigyinafo foforo a woni honhom konkron woni mo aba abetena se wono a Yesu na esa ne ya abetena o ka we say ayede na mawie kasa ne me pesa me kan say onyame agya no ewo ho onyame oba no wo ho nyame honhom konkron se woni ya betena wonte se ne first oni etetefo ne tena ya oba no wokọ no se de wogyedi na wo som no odi nukura na wote wo ho a oni wo betena kosi awieye otiyemu ne nyame honhom konkron no owo ba bia utimi fo wani hu no na sani agye nyankopon ye na de no ne honhom konkron no oye adwuma wa ha ene kwesi ade asori biara ye Kristo asafo no honhom konkron de wo ho eno nkire se agya no a wo ho oba no a wo ho honhom konkron na ye adwuma no e woti ye nyina yemu na na ne medi wie ye 14:25-27 14 John chapter 14 baby okay kan no 25-27 yeah me wa mu nche nyina yeah me ka ye nom kafra na ochigyinafo a one hon kronkron a meja no basuma no medi mu me Yesu medi mu no ono na obekyerkyere mu ono be kyerkyere mu ne nyina obekai mo de maka ne nyina etiefo ofe mu ndie asumdue na medi mi jam mo amutie ye free bible na otwe miensa ni asumdue na medi jam wo asumdue na medi mama Yesu Kristo asumdue na medi mama eje se ne ewiase ne order doctrine chema ene ye di mama obi a mana kuma tutu won nsem bia wate ebo hu asobo ma no momu obi a mohu Ewurade ba sakro ye n'edwuma amen amen Prophet Joseph Otinya metiase Revival Church of God Akwetema Iran Clinic obi akwaken kai be de papa quotation ba kunu no me ko ayiase na program bi me bisa se e de pa ne akyede a Yakopon e de ache na chidifo we are Christian ya de pa ne well anyame aya Yesu kro no ya well bi man na eno na tie John chapter 14 verse 27 asumdue na mede mi jamo masumdue na mede me mamo enye se de ewiase ma na mede mamo mo mama kuma ntutu na mo ma emmo ehu ha de so wi mo aha no Yesu ache asumdue nothing but peace
enti obi owo Yesu owo japade na obi owo asumdie fi say obi ewo sika ontimi nibi obi eni gye na so ote aware kase bi ase obi ewo ntono na so na japade ya kase na so onka nkyerɛw entoma katade so efifre tu odwan ne nwi na kata so Joseph Otinya Metias Revival Church of God Akweteman 0246 127 227 Apostle Okwajima living here with Seventh Day Sabbath Assemblies. I am 0242 3271. Streaming live on Facebook, Peace 104.3 FM, and I'll call YouTube by Despite Media. Now, I'm saying I was Sikapa Root Culture. YouTube, Adjei Sikapa Root Culture Foundation. Odifo Andrews, True Faith Church, Kasua Semensha Road, Masalachi, Emwadwe Numrei, Prophet Daniel Ensuji Abuom, Apostle Prayer Center, Olebu Agbajina. So afre Apostle Okwajima 0207 211337 0270 070 009. WO Asiedu who Air Force Base Takrade Enyumre Mema Happy Father's Day. Me twa Japan edia me. But who say text messages edia him every Takrade. Mr. YO Japan. Mr. YO Japan. Moses Japan minua wo se yentia wo papa. Akwadum doctor Kofodu Akwadum and Ulma wo papa at the saying they will show Happy Father's Day. Happy Father's Day. And come Mad Bands. Happy Father's Day. Oh, even so, Kumasi Juman on Sobekoso. Now there will be a Safate beyond your body amount. There were Mad Bands. One or I call it the Kofi Yosu. Jesus. I mean, Yao. Yabugi. I just resume chiawo. Filling station say what I can do any boadua. See you or down no. And our manager can see Yabugi. One o menina no you don't know Happy Father's Day. Actually, Eba so will actually seal. It's because one or in some pa ebra on some power womb and womb. Now, will it actually or buy the package? You know, it is a Ghana near air container. Every brucheba Ghana. Ubenya a brucheba people say will be dead. Ubenya chobi akasa womb. Roni mag on the anum tea jan ubenya womb. Ubenya pambobia yenshebo Africa. Echenada. Shut. TV I heard here. And for that toys. Now, Obano will be a container. You may go see a woman. Yes, Ghana near to Kweba.
enti ule actually na oba eniema no eye container obebie so ubenya nyom benya nyamiasam ubenya de ode besere de ode bebo mpaye de ode betra se dada se trem enti de bia se me sori se ya me kwa ma ko to aso meti di ko sia na de juana ne de ya na me na na beka kakra bi na so nyamia asempa nkwampa na twa adwa na asem ede so no aso ntimi nya atie de biara da ena sabe be ma so be ma sori ya na na afiri wani so de biara na kokoto adu na hausa di bu besa bulaya tashi kona babu haza ni nebu besa wasi bulaya tashi kona babu baby a bema ho asore no ya na ena ema wani so edi utie pizza ya untimi nya atie utanye ekra untimi nna wala sisi ema betra wo so eti bema ubi asore a untimi ena de berada bulaya tashi kona babu na Neat FM so ochra no papa tie King David producer general ono be Kenya miasam from 4:30 copying 5:30 na fei okay FM so Sofu Kofi Oduro Alabaster International Church enso ma be som ho tie na waka tie tie betiem de eguasum so wunti asempa no a chai ochra nyame adoma o nyina mbeti wonka na Adjei Sikapa ni mo amekai mo ne mo amankai mo besamu fa chem aso for dozo bidi akira na na mo yefokura de ma mo obi adi na so yenkaya yemfo a na nya otobo jankwasi aburine kwapem adontanyine otobo da se papa